Medin Eddie Nature. Na dwumadi a yɛyɛ ne sɛ yɛyɛ interviews, yɛ discover talent. Obi wɔ no ma na ɔyɛ carpenter ni, mason ni, obi wɔ no ma na ɔyɛ footballer, singer, ɔyɛ sɔfo. Obi wɔ no ma ɔwɔ sunsun mu nneɛma bi a ɔno nso pɛ sɛ ewiase hu anaasɛ adeɛ no yɛ sononko. Ɛno ho adwuma na yɛyɛ. Yɛbɛ invite wo de waba yɛn studio ha no mu sɛ na yɛne watwetwe nkɔmmɔ kwan a afa so a wosi ɛyɛ saa adeɛ no. Enti no wadaroma sɛ wonim obi anaasɛ wo nso no wopɛ sɛ yɛyɛ wo interview a wobɛtumi afa numbers na ɛwɔ screen so na wa reach to us na yɛatwetwe nkɔmmɔ. Ne nyinaa ne sɛ dwumadi koro no a wobaba bɛdi no sɛbe nyansa wom na afei nso no ɛyɛ adesuadeɛ. Wobɛka sɛ sikasɛn na mogye wode ne nyinaa ne sɛ wobɛfrɛ yɛn. Ɛnyɛ sikasɛm kɛseɛ biara anaasɛ sikasɛm biara. Ne nyinaa ne sɛ wobɛ reach to us na yɛn nso no deɛ ɛwɔ biara no yɛtumi ne wo ahyɛ na ewiase nyinaa yɛ den ate wo nka. Sɛ wohwehwɛ yɛ kyerɛ akwan a wobɛ search yɛn ɛwɔ YouTube at Nature TV GH. Instagram nso ɛyɛ Nature TV GH. Mesrɛ wa sɛ wonya subscribe to yɛ channel na wobɛ subscribe, wobɛkɔ YouTube na wa search Nature TV GH na wa follow yɛn. Medin Eddie Nature. Uhumi a wobɛtumi afrɛ me sɛ wɔfa na made wo so sɛ mewɔ fa ase. Nyame nhyira.